Ojibia TV. Ubeje wo ho. Oh, you're ready. I'm a coach. That's why you're ready. You're ready. That's why you're ready. It's him that I say, baby. That's why you're ready. I'm a yeah. That's why you're ready. I'm a coach. That's why you're ready. You're ready. That's why you're ready. And it's him that I say, baby. Oh, you're ready. Ready, I'm on call total. That's why you're ready. I'm ready. That's why you're ready. They say, oh, you're ready. Oh, you're ready. Oh, you're ready. That's why you're ready. You're ready. That's why you're ready. You're ready. That's why you're anytime and down. I say, oh, you're ready. I'm that's why you're ready. I'm a quarter. That's why you're anytime and I say, maybe you're ready. I'm a yeah. I'm a quarter. That's why you're ready. That's why you're anytime and I say, baby. That's why you're ready. I'm a yeah. That's why you're ready. I'm a quarter. That's why you're ready. That's why you're anytime and I say, my dear. You're ready. I'm a yeah. Oh, you're ready. I'm a quarter. That's why you're ready. Oh, you're ready. That's why you're ready. Anytime when I say, mommy, oh, you're ready. I'm a yeah. That's why you're ready. I'm a quarter. Catch your dress. I'm ready. I'm a yeah. That's why you're ready. I'm a quarter. That's why you're ready. You're ready. That's why you're anytime when I say my meal. I'm ready. I'm a yeah. That's why you're ready. I'm a quarter. You're ready. The memory one transit, Nayanji collection and Sunday I saw you meeting no one transit, Nian saw Nayanji collection. Na Yan saw you meeting no Basramo, one for Bull Mayan, Nianji collection. The real the Jumetin can at sword. One may a bull. One for being is woman a young way hand. Watch your face name or also profess one. Na yo the memory says oh Yanji collection and Sunday at the Medin canning at that solo
talk back in the video fast. Odo Nyankopon, Odo Nyankopon. Asomoje Nyame, Asomoje Nyame, Yawoh. Odo Nyankopon, Odo Nyankopon, Odo Nyankopon, ye wayada, ye wayada. Asomoje, collection. Asomoje Nyame, Yawoh. Odo Nyankopon, Odo Nyankopon, Odo Nyankopon, ye wayada. Ye wayada, Asomoje Nyame, Asomoje Nyame, Yawoh. Odo Nyankopon, Odo Nyankopon, Odo Nyankopon, ye wayada, ye wayada, Asomoje Nyame, Asomoje Nyame, Yawoh. Odo Nyankopon, Odo Nyankopon, Odo Nyankopon, ye wayada, ye wayada, Asomoje Nyame, Asomoje Nyame, Yawoh. Odo Nyankopon, Odo Nyankopon, Odo Nyankopon, ye wayada, ye wayada, Asomoje Nyame, Asomoje Nyame, Yawoh. Odo Nyankopon, Odo Nyankopon, Odo Nyankopon, ye wayada, ye wayada, Asomoje Nyame, Asomoje Nyame, Yawoh. Odo Nyankopon, Odo Nyankopon, Odo Nyankopon, ye wayada, ye wayada, Asomoje Nyame, Asomoje Nyame, Yawoh. Odo Nyankopon, Odo Nyankopon, Odo Rabi, ye wayada, ye wayada, Asomoje Nyame, Asomoje Nyame. Odo Nyankopon, Odo Nyankopon, ye Nyame, Yawoh. Odo Nyankopon, Odo Nyankopon, Odo Nyankopon, ye wayada, ye wayada, Asomoje Nyame, Asomoje Nyame, Yawoh. Odo Nyankopon, Odo Nyankopon, Odo Nyankopon, ye wayada, ye wayada, Asomoje Nyame, Asomoje Nyame, Yawoh. Odo Nyankopon, Odo Nyankopon, Odo Nyankopon, ye wayada, ye wayada, Asomoje Nyame, Asomoje Nyame, Yawoh. Odo Nyankopon, Odo Nyankopon, Odo Nyankopon, ye wayada, ye wayada, Asomoje Nyame, Asomoje Nyame, Yawoh. Odo Nyankopon, ye wayada, ye wayada, Asomoje Nyame, Asomoje Nyame, Yawoh. Odo Nyankopon, Odo Nyankopon, Odo Nyankopon, ye wayada, ye wayada, Asomoje Nyame, Asomoje Nyame, Yawoh. Odo Nyankopon, Odo Nyankopon, Odo Nyankopon, ye wayada, ye wayada, Asomoje Nyame, Asomoje Nyame, Yawoh. Odo Nyankopon, Odo Nyankopon, Odo Nyankopon, ye wayada, ye wayada, Asomoje Nyame, Asomoje Nyame, Yawoh. Odo Nyankopon, Odo Nyankopon, Odo Nyankopon, ye wayada, ye wayada, Asomoje Nyame, Asomoje Nyame, Yawoh. Odo Nyankopon, Odo Nyankopon, Odo Nyankopon, ye wayada, ye wayada, Asomoje Nyame, Asomoje Nyame, Yawoh.
Rabbi Yakase, Rabbi Yakase, Rabbi Yakase, Ayakase Ampa. Rabbi Oyekese, Ayakase Ampa. oh Rabbi Oyekese, Ayakase Ampa. Rabbi Oyekese, Ayakase Ampa. Asumgio, Yechia Jumedi ni so. Na Yawoh empenifo a omotai Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo yewachi. Ehwe Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo yewachi a empenifo ekukudam ebo Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo echidom. Afi de etasu biom. Yawoh branches bebre ewa ha. Branches bebre ewa ha ana ye nyina yakeka ye ho abom. Ebehia ewo Kumasi out of bondage work yi ase. Na jumedie kakra bi wo ho a ese ye pro no mo nsa. Ye besre wo a wo ye fufuni a enne eni da edikan a wo ba ha. Ye besre se canopy we ase. Yo, ye besre canopy we ase. Ye be hia afofofo ni nyina. Asumgio. Ahobrase ne anidie mu. Nya ye te ha nyina, ye be sori aba. Di kan anada ye se dwumedie ase a wo ba ye bia no betena ha maye nti ye besre canopy we a edi kan mo fanche se abasa canopy first canopy we ye besre se mu nyina mo nsori na afofofo a mo ha ni nyina mu nyina mo metena canopy we ase maye ye sre bebre ye sre mo ma mo honye ha kakra maye wa we afofuni a eda ye se dwumedie ase e na wo ba ye yesre sorry bra afofofo ni nyina yesre wo afofuni a entina kire ho ye nyina ye entina na se yesre asumdio Bepacho yeyi masutiri se canopy ba ko ni so a enti mo amotu aso no monya ni sa amaye yesre mo amotu aso no monya ni sa amaye ni die mu mo amotu aso no monya ni sa amaye wo ya daga ni asore afo na ko ekire ho yesre bebre ni die mu yesre bebre afofofo ni nyina ensore mra afofofo ni nyina nsori mra we ye osomba dada eni die mu sori yesre mu ma mo honya ha maye Rabbi Oyekese Asumgio Rabbi Oyekese Asumgio ye tu adwumedie ni so ye wa branches bebre e wa ha ye ma branches nyina akwabo ye ma host nation e wo ho Kumasi for Chrome Kumasi for Chrome and ye ma Kumasi for nyina akwabo mantimunko am se Kumasi for nia Yadi host nation every monsa. Yadi ama Akrafo Chrome.
Oh, him handkerchief. Him. Yamakrafo ina kwabo. Hey, asa me hu akrafo yi o. Kaswa fo okrom ana. Hey, kaswa okrom. Yama kaswa fo ina kwabo. Dabi kaswa fo si omompe. Yemfama headquarters. Headquarters. Him. Yamamuina kwabo. Hey, menyani ntiase kepu fosi omompini o. Menyani ntiase kepu fosi omompini. Kepu fo ho. Eni ehim na mihwe. Yamamuina kwabo. Obia we say gumasum say takradi for da. Share. Takradi for da. Oh, I'm so munia. Go on. Takradi. Yeah, na munim say me ma na. Ya du sika krom. Omo ha. Me mo mudi o. Bogo se for ha. Ani amu hime. Oh, me tio. Yawoh sika krom mu him na yente. Bogo se for mu him. Yamamu akwabo. Hey. Yes, be a force and me yellis mistake. You be my police ache me. Be a fool. Hey. Be a fool ha. Dodo si for ha. Breku for ha. Kintampo ha. Go so ha. Muhime. Yamamu akwabo. Rabbi oyekese. Yamamu nyina akwaba. Mankasi mfo ya de mo kan headquarters ho. Munyina mo ya ba ko mi hu mankasi mfo bebre. Enti ya de munyina ka headquarters ho. Rabbi oyekese. Yewo empenifo akese a omuka Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ye ho. Yebehwe ye chi a empenifo bebre e wo Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ye wachi. Yebeda omunyina di e de akyere edom ne mpempem a ewo ha. De di kan ye wo nana apia ni amadi faith. Nana apia ni amadi faith. Oh, peja wonsa. Oh, himano. Himanana. Afi yawo ni abladi the first. Ni abladi. Oh, him. Ni abladi the first. Afi yawo nana siedu akumenyi. Nana esiedu akuma. Oh, him. Himano. Dia tosu biom. Yawo osabari makweku ba bretu. Nan osabari makweku ba bretu. Oh, himano. Afi yara echirewa. Esiafo penifo ho. Asafo penifo ewo ho. Afi yara. Yawo sofu set. Oh, himano. Afi yawo sofu akwa himano. Malam bueti. Oh, himano. Yawo nane. Nana the interpreter. Nane. Yabode asise si ade wo beye asomde yabode echirewo yabode asomdi tutum somba hey kumasi out of Bondage. Oh, yabode si awasam sema
Asumdio. Nko ebi abiem. Papa onyame ni papa. Nyame hu bida. Me ba hati de so. Jam tini katniswa na mi sapa asumyo ne manya de papa papa me hu ko sebe me ya me si mi kwa so dia o papa ba no tutu me ya so tutu mi mu me si mi ko ba bia ta papa owo mo ko mo ya na no be ko asuma ho se ke mutie safas ni wo kisa for concert party wo say papa yi be ko the whole Ghana be concert in Tanachi Monday me start to take the whole Ghana baby am ko imini ya be 7 o'clock be concert party no have ko actually no I just say many Abrepo papa di o no sabe onya him fu ni bi o. Oh, they don't have to prepare them brother. Eti wa pa mega sa, me juma. Hello. Say na go say. Oh, me start to wish. Oh, Ghana, baby Papa da mixau. But do I say? Ta wait. Piao. E den na ye ka kire ya bode. Ede na ya ka kire no. Rabbi Oshano. Ede na ya ka kire no. Rabbi Oshano. Rabbi Oyakase. Oyakase ampa. Rabbi Oyakase ampa. Afi. Nana. Mua. Yesi se peni jari wi a na ya den. Peni jari wi a na ya den. Afi tie dia wo we. Bibi be sisi ha. Why your hanky ready? Afi sorry jina ho. Start him kakra. Yey. Sorry jina ho. Yey. Naim. Oh sorry jina ho ma mi. Tie. Afi yedi na tie. Tie. Afi tie. Yako. Tie. Dombari ma bi wa ha. Yey. Tie. Dombari ma bi wa ha. Waya kokomoti ayansa ne ho mako. Hey, ukotiri na utimi o. Elijah bi wa ho. Messiah na wa ho. O wa ho. Anye hime. Elijah. Ɔkrɔnkrɔnyi. Okasante. Hey, too much. Two. Hey, afi peja o hanki no mic naba. Peja o hanki na peja. Hey. Peja. Hey. Nyame Somafo ya. Hey. Nyame Somafo ya. Hey. Ɔkrɔnkrɔnyi. Hey. Ɔkrɔnkrɔnyi. Hey. Elijah. Hey. Elijah. The first healer. Hey. The first healer. Hey. The first healer. Hey. The first healer. Nyame. Somafo. Yao. Afi hime.
Amen. Hey. Now what's nothing? I fit you me. We the Messiah, only my favor. We the Messiah, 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 Nyame Somafo, now what can I say, my Rabbi Ayakase. Oh, Rabbi Ayakase. Yada obibi ase. Afi bia ye do so. Me pesa ha nyina ye din. Na tena se. Obi ogina obi ampa ba bi ntena. Yaba Asantimam. Yewo Asante region. They say, when you go to Rome, do what? When you go to Rome, do what? It is a Yaba Santimamua. Yamaha Kako. Yamaha Enko. Yaba, Esa Day. Say Yaba Santimamudia. And the Esa Day. Yeti Asanibi. Eti boabo ho wa wuni mu ye na na obeye den u be sebi ene obi abedi bi upo obeye den menya ne ntie se afofofo na bi aba wa wo ha we ofofuni eda ye se dwumedie ase a wo ba ya sere bebre monkunya ewa ha ba bia megine ya bi benkum so wo ofofuni a bra obenya akunya atena se ewa ha afofofo na ye ne mo kasa no enani de di kan ya waba anada ya se dwumedie ase na wo ba ya mi benkum so ya kanopu mienu a esi ha no bra obenya ba bi atena afi siesie ho ebeto nsa afre cultural dance adowafo enti misese unhu bi da ena obaya den uni masa ena obaya den ubehu asa enti eto nsa e dia afre adowafo na o ma be perform kakra e dia maye Rabbi Oyekase ono na obije zunzun konko onyanko bo na mna hu mo boyo do no da dum kasi dia mo my Ghana ito my Ghana e huntie ero kwalo na malaka 45 na wa bano ono na obije zunzun konko okaso du be dia ntrama na no kan unje zunzun ti o mai ni mo wa mai ba de se ni dia re ya hoto eti ni nyo da se ni e hihwe no na ayasa na ayene samate obe you how in a through wood na wa chere wo Nyankopon na etiri kwan aya go so yin ra de ni ba o fre no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh the day we na abai fufu the day we na fufu the day we na obonsam suro enti mi fre na edro bi anka dem enokala ewe ye mrei mu mazaye o my God na nkwaje botana wo the one bank and profile Adawa ye tina nebo abodi okusukuku Nyankopon ayaresa wo ya na nse onunku mbie kwan Susum konkron na senaman Ponton from no masumre Uyo weni Odoman kuma no yo jaframe Niye wana mame no bi no so tina fro Okasa preku ne kapal da bimna odudon abufu ni yenti ka bro abrabo ye ni sika e ampo moye bibia no so kampampe kolati na oyetum no obotentim osoro na asasi ni wura no
Oye ahim muhim. Ewure mu ewurade. Yansa Peter say Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame ne Somafo Yawoh. Ɔjefo konkron. Ella sifata o. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh. Sewama Ghana nanka yebede. Ella sifata o. Nyame Somafo Yawoh. Tewamba nanka bede. Ena sifata wo. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh. Tewamba. Ena sifata wo. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh. Tewamba Ghana nanka bede. Onyankopɔn nam na ho mɔbɔre do na ɔdadom kɛse bi a ɔman Ghana. Ito ɔman Ghana ehuntie. Na Malakai 4:5 na waba no. Ɔno na ɔkete sunsun konkron. Ɔkasa bi baabi a mframa na no ka. Ɔkete sunsun tiati ɔman ni mu. Wa amanyi pa de se ni bere ya hoto. Enti bi no da se ni ehwehwe no. Na ayarsa na ayane samate. Obayi ko hawo na ayarsa wudu. Na wati wo Nyankopɔn na ji. Aya boso yi rabi ne ba. Ofra no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame ne Somafo Yawoh. The din we na abayi fusuro. The din we na fusuro. The din we na obonsam suro. Enti me friend na duro bi anka dem. Ewe ye mbrai mu mazaye. Oh my God, na nkwaje botana wo. The one man can profile you. Adawa yenti na mebo abodi. Okusukuku Nyankopɔn ayaresa wowo. Mununkum bi ekwan. Zuzum konkron na fe na man. Konton from no masode. Uyo weni. Oduma nkuma no yo jaframe. Mi wana mame. Ano bi no so intina me from Nyame. Okasa preku na ekaba. Da pe na odukon. Waji baby a. Abufu ni yenti ka brown. Abrabo ye ne sika na bawrade. E ampo moye bibia no so kampampe. Kolati na oyetum na obotantim. Osoro na asase ni wura no no. Oye ahin muhin. Wosafata. Ewura mu ewrade. Ya no se. Ya se bidati Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame ne Somafo Yawoh. Ɔjefo. Ella sifata wo.
What it is? Asundio, Rabbi Oyekese, Rabbi Oyekese, oh Rabbi Oyekese, Asundio, Asundio, Yadamasi Bibri, Ayakitifo, Rabbi Oshiramo, Bia Yadusi, a winya ye. Yabesra se baby obi atibia no ombeye se wo ka ye ho se wo nka ye ho yadu baby a ehunhia yie afi dede wo ha nyina enkofom yabesre wo a omobo vuvuzela no yabesre bebre mon fanti fom kakramaye vuvuzela fo no yesre tumira ebe kasa Mahanye di yesre Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh Ewe yemre mo agenkwa Elijah yedi ni ho adanse edi kire asanteman Samre wabedu na dia ne papa Rabbi abosin Rabbi edi ama no obedane edi ama asanteman Penifo se ensio ebeto a ede na dikan eframa na dikan Samre asomdwe tuntum som music group Sadia yeye no ebesre ebere naso Rabbi Oyekese oh Rabbi Oyekese ya yemtofo no moma mohonya ha emayen Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh eba Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh eba yesre moma moho enya ha emayen Rabbi Oyekese Rabbi Oyekese Yabasramo wana waya sumamba na watetete enchanchan ni nano wambra pete yase yabasramo dwumedi ntine ye wa ha nti mebia wotna no enya ho na ye da medwumedi hwe ye nyina ye gu pete yase nti mo nkata ntine kire ho wo nyina wambra na dwumedi biara osapatare yeti ye de hyebrabi enyamyam no yenti ye fanhye na enyamyam Yabasra bebre obia amra pete yase amen amen Sankari mame Joshua liangopam Sankari mame komete bakumete konyema Sankari mame Joshua liangopam Sankari mame komete konyema Sankari mame Joshua liangopam Sankari mame komete konyema Sankari mame Joshua liangopam Sankari mame komete konyema Sankari mame Joshua
Yanko Bona Sakari, Mame Comete, Comete, Yamana Sakari, Mame, Awa Joshua, Yanko Bona Sakari, Mame Comete, Comete, Yamana Sakari, Mame, Awa Joshua, Yanko Bona Sakari, Mame Comete, Yamana Sakari, Mame, Awa Joshua, Yanko Bona Sakari, Mame Comete, Yamana Sakari, Mame, Awa Joshua, Yanko Bona Sakari, Mame Comete, Yamana Sakari, Mame, Awa Joshua, Yanko Bona Sakari, Mame Comete, Yamana Sakari, Mame, Awa Joshua, Yanko Bona Sakari, Mame Comete, Yamana Sakari, Mame, Awa Joshua, Yanko Bona Sakari, Mame Comete, Yamana Sakari, Mame, Awa Joshua, Yanko Bona Sakari, Mame Comete, Yamana Sakari, Mame, Awa Joshua, Yanko Bona Sakari, Mame Comete, Yamana Sakari, Mame, Awa Joshua, Yanko Bona Sakari, Mame Comete, Yamana Sakari, Mame, Awa Joshua, Yanko Bona Sakari, Mame Comete, Yamana Sakari, Mame, Awa Joshua, Yanko Bona Sakari, Mame Comete, Yamana Sakari, Mame, Awa Joshua, Yanko Bona Sakari, Mame Comete, Yamana Sakari, Mame, Awa Joshua, Yanko Bona Sakari, Mame Comete, Yamana Sakari, Mame, Joshua, Yanko Bona Sakari, Mame Comete, Radi yakasi, Aya Kasiampa, asumdio, Amen. Odiefo kasin wa aba. Oni Nyame Somafo Yawoh. Ono na okasa ma akoma so twayem. Odofo, say Nyame Somafo Yawoh nenze. Idia oyehu waso. Idia oyehu wase. Idina shewiase ni yinarama. Idina ye Nyame no Somafo Yawoh. Odofo adite wo how today. Wa mamre today. Wo kadana today. Fabra bada Nyame no Somafo Yawoh na oba papa efe wodo. Amen. Amen. Odu yefo kesi waba ano yehonya meresma Akana Benji,
na Yawoh. Akana kwenti na Yawoh. Akana kwenti na Yawoh. Daminu Somafo. Mampo manodo. Somafo. Mampo manodo. Daminu Somafo. Mampo manodo. Tejadeka kudra hibra. Nyame Somafo. Mampo manodo. Somafo. Mampo manodo. Somafo. Mampo manodo. Tejadeka kudra hibra. Elijah kasa Shilo kasa asomdehen kasa asasura kasa atemodewura kasa akanane Nyame Somafo yawo ahene mo hene ewuramu ewuraze nyasam fitase Nyame Somafo yawo ajefo ground papa kasa na womma ya so na yeritew kaso okunini kaso osabarime kaso awo Elijah ya so yeritew Adam kuyen kaso okunini kaso Nyame Somafo Nyame Somafo Elijah wabe
Amen. But I will grant him all the classes. You, the memory, Yakosaya, the Asadaka say, Adama Otufu, Yankopan. Ona, or Yenam Betini, or Yenet in the year, Bessie, the Pepensi, Asadena, Yamiana. You, the memory of Kokuni, Yamin Somafo, Yawoh. I was feeling a rabbit as a shaman and the brain. Yanum, the Mamenum, and a Adophonum, the memory of the can, yet the Agumebo to walk. The Betty Agumemo, the Australia, I was saying the woman and Tiasi Aguma. Ah, Lindsay on the bay, Yadmatas, Rabbi Akase. That's how the Gongoni, a best mafia woman, and the Buduaka, and the third of the Donchi. Woman, Yeti, officers of the Junction and the Casa. But, sir, yes, Casa, one Junction, Piara. Unity, the Mohima Bayadam, Badamas. Rabbi Akase. Amen. And I see that I was doing that one. That was what I said. I'm a man who Great thanks be to Most High God for sending such a great power into this nation to turn the nation into God worshiping nation. I remember what I saw over my Almighty for His mercies here for the nation that has fulfilled His fullest promise. Rather than person that is a person, I think now the two Amen. Hallelujah. For His righteousness and His words are unchangeable. God, the creator of all things, shall be done as your word says. Amen. Hallelujah. That's what I'm going to do. It's a sleep. I'm going to do something. I'm going to do so we are not out with what is happening. His holiness, Somafo said, when he says the nation is changing to become God worshiping nation, this is what it means. And that a nation which is God worshiping nation is a nation that all its inhabitants come together. They worship one God, their principle of worshiping God is one, their way of life is one, and this is the nation we call God worshiping nation. The country Israel, and Saudi Arabia, and I am Suman. God, I remember I am Suman. But that point that you say, or my advice wrong, that of a soon better on their bathroom, but of soon a bathroom or soon, on my bathroom or soon, let us be now room. I'm sorry, I know that as mother from Algeria and 24. As 13, verse 24. Then, Israel from Israel. When he Assyria won't take you answer. I ensure as I speak, will send it. Don't ever say Israel. There is Jacob and Israel. And next time you come Assyria, the nature of Israel. The whole made us saying Israel. Israel, not Assyria. There is a gentleman who lives in Israel. Therefore, Muslim only Saudi Arabia. Muslim only one. And that's something in Saudi Arabia. Abi Assyria only Atarapo, Adonai, Asasi, Alpha Ghana. Then you see Yakoya and Sheriff of Moses of the Osuna woman for the Israel. And here also Muhammad, and this is not to become of the Osuna woman for the Nata. There will be Abi Ghana. There will be Assyria to Muslim, even of Far and Parson. And see, Abi and Parson in the Ghana. There will see all American. After today, after now, up here, oh yeah, Monday, now as well as I go for this one, I am going to some.
His Holiness Nyame Somafo explained the teaching is given to us that currently there are two nations that are God-worshipping nations, and that is Israel and Saudi Arabia. He mentioned that Ghana is part of God's appointed nation, but it's not God-worshipping nation now. The explainer said that the Most High God in His own principles has appointed three nations, and that is putting religion into the three nations. And the religion which is placing in the three nations are the religion through whom humanity must enter before they attain salvation on the day of judgment. His Holiness Nyame Somafo explained and allowed the scripture to read to us as reference to which says the nations that the Most High God were appointed. And it was read in Isaiah chapter 19, verse number 24, of which mentioned that the three nations that the Most High God were appointed are Israel, Missouri, and Africans. His Holiness Nyame Somafo said this is the reason that at this time God's true religion has now reached the nation Ghana. And at this time that God's true religion has reached the nation, comfort towards living and also gain success in whatever business you embark on and whatever life you live. His Holiness Nyame Somafo said it's a must for you to stop whatever form of worship you belong to and come to join the new religion of God called as we did to do so. And it's only this religion that will give you salvation on the day of judgment. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo nsɛm a ɔkaeɛ no nyinaa a mekyerɛ no wɔ pɔtɔkasɛm mu no yɛde ba akankasɛm mu na ɔkaeɛ no sɛ Awurade Nyankopɔn ɔno ɔyi ɔman mmiɛnsa asi hɔ ma ɔno ara ho na ɔbɔɔ so no ɔkyerɛ yɛn sɛ seesia a ɔrekasa yi deɛ ɔman mmiɛnsa yi emu mmienu pɛ ɛna ɛyɛ nyamesom man na saa ɔman mmienu no a ɛyɛ nyamesom man no ɛno ɛne Israel ɛna Saudi Arabia. Ghana ɛka Nyame ne man a wɔyi asi hɔ ama ne ho ne ho nanso Ghana ɛnyɛ nyamesom man. Ɔsi ɔmo ɛkenkan nsɛm no na yɛmfa ho ɔman a Nyankopɔn yi si hɔ ma ne ho no sɛ ɔde ne som bɛgyina ɔman mmiɛnsa mu. Ɔsom a ɔde gyina ɔman mmiɛnsa no mu no ɛna ɛyɛ ɔsom a adasama nyinaa ɛyɛ sɛ yɛde ɔhuhurɛ mu ansa na yɛn ahema ho akɔ ɔdaakye atɛwada. Kenkan nsɛm no ɛwɔ Isaiah chapter 19 verse number 24 ɛma yɛ a ɔkyerɛ mu sɛ ɔman mmiɛnsa na Nyame yi maa ne ho no ɛyɛ Israel, Missouri, ɛna Assyria. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ so ɔkyerɛ nsɛm yi mu a Israel na yɛ nim no nanso Missouri na ɔbɔɔ so no ɛyɛ Saudi Arabia. Ɔsi Missouri no ɔyɛ nipa a Yawoh no na n'asase a ɔnyaayɛ no ɛna ɛtu no Missouri asase ɛno ɛne Saudi Arabia. Saa nso na Assyriafo no saa mmerɛ a nkɔmhyɛ yi baayɛ no anaa bɔhyɛ yi baayɛ no na ɔmo yɛ akamfoɔ ɛna ti hɔ. Akamfoɔ yɛ na ɔmo tu firi Assyria ɛna ɛnɛ ɛsɛ nkɔmhyɛ so nti ɔmo abɛdwe wɔ asase a ɛfɛ ne Ghana so yi. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ sɛde Nyankopɔn n'ankasa ne nhyehyɛe te ne nti wasoma Moses ɔmanɔsom ɛna nwoma ɛna ɔde kɔmaa Israelfo. Saa nso na ɔsoma akɔmhyɛni Mohammed Nyame hyira no aso yɛ nka no ɔno nso ɔmanɔsom ɛna nwoma ɛna ɔde kɔmaa Arabiafo. Ɔsi ɛnna ɛde etire afei ɛna edu ɔman a yɛyɛ Assyrianfo akamfo a ɛnɛ yɛbɛpie wɔ asase a ɛfɛ ne Ghana so yi afei ɛna egu yɛ so nti afei na Nyame ne som ankasa no abɛpie ɛwɔ ɔman Ghana mu. Ɔsi deɛ na yɛwɔ no nyinaa no na ɛyɛ Nyame ne som nti Nyame ne wɔ hwee nti Nyame ne som no afei na aba nti obi biara a wɔretie nkyerɛkyerɛ a ɛrekɔ yi a ɔpɛ sɛ ɔnyɛ asomdwee ɔnyɛ ahotɔ berɛ a ɔrebɔ berɛ yi na afei ɔbra ne mu no ɔpɛ sɛ biribiara ɛkɔ so ɛma no na afei ne wu akyi no ɔnyɛ ahema mu akɔ no. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ sɛ wogya ɔsom bi a wode wo ho awuram na wode ho abɛdɔm Nyankopɔn n'ankasa ne som a ne din ne ntontonso. Amen. Ma ɔtiri mmiri a yɛ dɔɔde ɛbɔkɔ ɔman ne mu nyinaa ɛka manto na ɛsɛ ase dɛ ɔman Ghana wɔyɛ Nyankopɔn na da esi na ɔman ne mpo nyinaa wɔbrɛ etuam
in our world. Never yet, let's say, I'm a person in Ghana. Sana, I'm a person our Israel, our Arabian, the woman, or however. Yaraba, Ahosen, Owintown, Musina San, Eya, Blessed, young person, a young I think I'm a person, Abadana. Now, the Mura, make a woman, Minister, a man with one, Sanaya Nama. Number a man with one. Then, when you have put us in the but I thought that now we know this and see how I'm going to report that. Nyame hu bibia sise nyame hu bibia no eni omanga na ho na Ɔkrɔnkrɔnyi nyame Somafo se ohawo ni nyama egu esu nyina no eda na bibefie se nyame ne so eni omanga mu na ohundam ya nyame ne so eni omanga mu sase nyame asoma na ba omanga mu ti esa odani ho ima omanga mu nipa yehu as one done working, I was making a mine with the banana or mine the banana. If you say you need to get your when I mean, I say more. The Ɔkrɔnkrɔnyi this one said, Monday, Abrepo, Eddie, Amaye, now pay, I mean, somebody, but said, I'm going to Osman in a book. A man with you. As a American, when we never found out about American, American was on a whole other people to that. So I message with Yassi, by infinity. Everything, take a woman. Now, so I'm the one who was the one. No one was the one I was saying. Was the one I'm happy was is it around the ways pressure among Nyame Somafo se Oman jana Nyankopɔn suma de ho nipa oforo dom ekosa oman mu no ase oman no omubuto na ehwe de ekoso wo yeman wo Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se we sese ye nya saa de bia no sese Nyankopɔn suma no oman ni monti no I benya tiase e wo Nyame ni semo for no because of manu emu ebeju for na fi nipa ewo mu no so e jitu mu aye hu atole African amen esi esi na ka wa ha e bi ga ga mu mu di ba ya na so ma ko na ka no se ko e o ya se ko we do e mo do se pa ko na sa so oni ayesa Sana, saya baru yang awak tidak tahu. Nah, saya nak tahu mana, awak tidak tahu. Itu saya sudah, saya sudah awak ada yang tidak tahu. Tapi sudah, wajar aku pun tidak tahu. Saya ikut saya. Nah, saya ada ni apa? Jauh ni saya masih ini apa itu saya. Saya na oye kondo mposa wasna na to na ya magana ya na na ko mo duzi awala e papa o ba sayara wa ba bije dawo para kasa awon sa emu o sayara e de lu popo se da yesu na kasa o ba ye luta All of our time, someone Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se yɛnti ade kakra ha oro dwumadi a ɔmo ɛde sane asase so na ɔda n'adi akyerɛ yɛ yi
Ɔsi sɛnyame suma esumani ana ɔsoro dɔm ne de ba asase so a esumani ana ɔsoro dɔm ne de ba asase so a ɔmo dwumadie sɛ ɔbɛyi nipa ne haw afiri ne so n'afei ɔmo nsa ne yareɛ efisɛ sɛ nipa ɛwɔ atete mu a ɔntumi so nyame ɛma ne esi yie eti sɛ ɔmo a ɔmo yɛ nyame n'asomafo no ɛne obi ehyia a ɔmo yɛ sɛ ɔbɛyi haw afiri so n'afei ɔmo asa yareɛ na ɔmo akyerɛ nyame ne so no na wɔnya ahotɔ ɛyɛ so nyame ɔkɔkɔ ne nyame somafo sɛ wei na yɛ biribi a yɛni wesi ɔsi yesu baayɛ no ɔbɛyɛ ebi ɔmɔ kinkanfo no kinkan nsɛm no ɛwɔ Luke chapter 4 verse 40 ɛma yɛ a ɔkyerɛ sɛ yesu ɛde ne nsa ɛtoto ayarefoɔ no so ɛsa ɔyareɛ ɔsi saa na asomafo no ɛyɛ ɔmo na ɔmo yɛ ɛsɛ ɔmo de ɔmo nsa ɛto ayarefoɔ so anaa nipa so ma ne ho atɔ no na ɔmo di ɔmo ano kasa ebi a ɔbɛpie ɛwɔ Ghana a ɔbɛka sɛ ɔno nyame asoma no a ɔyi ɔdɔ ne bi a ɛka ɔmo di n'adie ho ɛka ɔmo ano kasa ne ɔmo nsa a ɔmo de tuo nipa. ɔmɔsɛn kɔ wɔ kɔjɛ na sɛ dùn tɛ nti adi asopɔ no sɔ ɔwɔ a mo wa bi oyi. Sɛ ɛho na ase apam no a afei ɔpɛ sɛ ɔpɛ ma ɔwɔ yɛrɛ ba ɔbɔ bra no ɔkɔkɔ ne nyame somafo sɛ saa de no ɛboa wo a ɛkyerɛ no ɔbɛba sɛ ɔgye ne naaseɛ ɛwɔ hɔ wo nso nso ɔbɛbɔ ɔyareɛ anaasɛ nipa a ɛti hɔ ɛnɛ de asomeka ho and ɔhyɛ de wɔkɔ ɛyɛ nkata ɛnwi wɔtu baako yàrá ɛyɛ nsia na ɛnwi asan ɛyɛ hyɛ do ɛbɛyɛ tó baako kɛse ɔbaa wɔ ha wɔn a ɛbɛyɛ ho ɔsan aba na ɔda hɔ ɛyɛ tuntun do mu na bi sɛ ɛyɛ su ana. ɔhɔ a ɔbɛyi ama yɛn eti ɔbɛyɛ nneɛma ne nyinaa wɔ ano na enyimire so. Yɛ tumi mpaebɔ ɛyɛ dwumadie nti ɔkɔkɔ ne nyame somafo ase kosi a yɛka nkyerɛ yɛ nuanom yɛka nkyerɛ yɛ busuafoɔ sɛ ɔmo wura obi biara ne ɔman Ghana a ɔbɛka sɛ ɔno deɛ wɔdi ne ho biribia ɛnso ne mu ɔse yɛn nyinaa sontomfi ɛna aso yɛ mu wɔ Ghana ɛna ɔmɔdi yɛn nya ɔkɔkɔ ne nyame somafo aso yɛ mu ɛna ɔmo ɛha ɛna bɛtu no ɔsi yɛde tumi ɛna yɛde tu sunsun. O de yɛ baaba Ghana bɛ fana kan pɛrɛpɛrɛ ayé amana ɛfɔ asɛ ɔsɛ maa yi o tun tó tó papa wɛrɛ na ba ɔmɔ ma yɛ abɔsɛ na ɔbɛ ɛmu na ɔbɛ yi pɛ wɔn sɛ de asɛ de esu wala Abrepo asɛ de esu wala dɛm na ɔwɔ Ghana so ɔsi ɔyɛ amana ba esi hɔn a wɔbɛ ka sɔsɔsɔyɛ. Ɛnima yɛn na afiwe ɛyɛ aba. Nipa yɛ bɛ yi nu sɛ wɔn no ɛna ɔba abɛdi. Ti nyinaa no ɛyɛ Nyankopɔn ɛna ɛbɛyɛ. Nyankopɔn na ɛbɛyɛ nima yie. Ntobi biara a ɔpɛ asɛm bi eti ɔbɛma basabasayɛ bi esi wɔ man no mu ɛsɛ n'abato a ɛbɛ eti wei yɛ kɔkɔbɔ ɛyima yɛ. Kɔkɔ ni yɛ bi tuma bɔ ɔna sɛ wei kɔ na sɛ ɔba. Ɛma bɛ kɔ yɛ wɔ man no mu ɔsɛ ɛno deɛ yɛn yi nfi yɛ tirim na ebo ewu yɛ sɛ kuro deɛ anaasɛ ɔman deɛ no ɛnyɛ nìkɛndini anaasɛ panyin a ɔbɛhwɛ ɔman no so anaasɛ ɔhene a ɔbɛhwɛ ɔman no so eti ɛsɛ ɛkɔ ne nkɔto aba no ne eyi nipa baako ɔba abɛdi yɛ nim na ebo ɔma yɛ nfa nhyɛ yɛ tirim sɛ wɔyɛ mba a ɔman no ɛyɛ yie a ɛno nti yɛbɛhwɛ yɛnim sɛ yɛbɛhyɛ kasa bi a ɛdi basabasayɛ bɛba ɔman no mu ɔkɔkɔ ne nyame somafo asɛ Nyankopɔn nankasa ɛna ɔbɛsiesie ne man nti wɔyɛ kɔkɔbɔ a ɔne ma ɛfiri electoral commission ɛkɔpem amanyɔkuo a wɔwɔ Ghana ɛyɛ akɛsifo a wɔn yɛ NPP ne NDC ne ɔmo aka ho nyinaa sɛ
Nyankopɔn na kasa na obesiesie ni man na ɔmayɛmfa to sɛ yɛnkɔhwɛ Israel ɔmo hyɛ asɛ sɛ ɔmo to aba no ɛnyɛ nɛ nanso da biara da abatɔ no na wɔ asomdwem saa nso na arabia nso ɔmo hyɛ asɛ sɛ ɔmo to aba no ɛnyɛ nɛ nanso abatɔ no asi wɔ asomdwem mu ɔsi Ghana nso yɛ Nyankopɔn ne man te sɛ na Israel ne arabia se no eti yɛnyi basabasa yɛmfiri yɛn amanyɔkuo nsɛm a yɛdi nam no na yɛto aba no na asomdwem na efi sɛ Ghana nso yɛ Nyankopɔn ne man na Nyankopɔn ankasa ɛna ɔbɛyɛ ne man yie. Asomdwem ka ho. Yɛsa kakari wɔ ha. Ɛdiyɛ biara yi ɔno na ɔbɛyɛ na tanteman ogyina yi. Ɔlɔpɔ ɔlɔpɔ. Ɛdi nsia ne sɔ fɔ bɔ ɔmɛ mu a wɔtu ade yɛ ɔmɛ ɔmɛ kakraa bi ma yɛ yɛ. Ɛdiyɛ biara yi. Ɛdi mo si na mo kɛlɛ amayɛfo na wɔn a wɔgba na ɔbɛ akyi ɔbɛ anta na ɔbɛ. Ɛdi ayɛ ɛdima a nipa bebree ɛwɔ yi. Maka sọ sọ ọbẹ yẹ ẹdínwá ẹbí yẹ yẹ ẹnu kura ẹsẹ lọsọ ọbẹ yẹ nta ẹnu ọdún ọmọ ẹyẹ kọkọ mọdà. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo yɛn adeɛ wɔ ha na ɔkɔmfalɔgye a ɔpie wɔ ɔman Ghana mu yɛ asanteman no mu na Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo. We are for near Waha. Sorry, General Naso. Nyame Somafo na yom maso aba maso ne jwa so maso ne jwa so ne jwa so aba ne jwa maso ne jwa so
Amen.
Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Obano awai Papa Komel Mamina aha As a father. Kasa. Ne papa wae de. Kasa. Amen.
Come here.
That's what about you. Make the back question of Masika. I think you are so worried, and I said, you want to know about vegetable, this or this, and anything fancy and son. I'm gonna. What would catch on? Sika, and Jessica. Also, only friend is Sika. Sika. I want to go. Nana Jimna, kind of. She can't You are Superman, but I'm not touching Motelo and another two. That is all the Mexican. John Cameron or tea. On no Baba Jacoranenka. I need to know young man what's a minute? Catcher, can I send me then a catcher? How about when you're nobody. When you're doing what you bury, what am I? Now catch it. Ah, about that's what I didn't go answer. I'm oh, but I said, I see, sir, or no, I will follow poor and power who said, on Belgian, I want to get to see how you know what your Palestine man no. 27 years. I believe you, Papa. What's going on? Nice. The court has adjourned. Amen. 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 Worry.
Amen. Nice one. Power. Messiah. Power. Mama kwai. Amen. Rabbi Ekase. Amen. Amen. Asabo bi antrase. Rabbi Oyekase. Rabbi Oyekase. Oyekase. Yesre obia etnase. Elumri yebetia so. By 7 o'clock, na yenyina ye wo ha. We eyeni nkitiwom. Afina kese na nkasa ebesi elumri Rabbi Oyekase. Epeposo ayedui yebebo afore. Yebebo afore. Fundraising kese